Omanfo free yemra. Omanfo free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananuma himfo. Nananuma ahima. Nananuma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eye de eya ayefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu eguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso ya budama se ama makwaba aha aye Bono East Techiman municipally aha ena ye bema kukodofo ni munyamfo busumuru woje ahoho nana kumfi ameyaw na sase so na eda na eko mekwa bono nanano ma bonofo aka omo ho abomu ekire amamra ne amane a wo boroman mu eno nti no ubehu se abonofo nyina na aka omo ho ahua omo ye baako ne nyina ne se aya unite nkabom enti ena omde sa program aban mekaya tiefo a ene ahwefo a emfie mienu atwam no omo hyase ewo sunwane and Bono region ena afi omo ede aba and Bono East region enti aha aye Techiman municipality enti nanana mahemfo ahema ahoofra kukudam kente ahema enyina bedi ahini ewa ha ne nyina ne se eye mekwa Bono no enne na yeda ye mpomponso a yede deba grounds ni nyina airbrand enche bia no nanano makukudam a omo ya hemfo akukudam a ye je omutum so omo ya hemfo no omo nyina baba bepiem ewo mekwa Bono East Techiman municipal enti sese ahwe machi edom wona wofra chichiri benchaye wona wo ho ofra kese ne atenten na obia ediani Methodist Park Techiman municipality no enti mekwa Bono no asase a enche bia nanano matrankonya eba bepiem na meka ahwefo se enche eye Bono region house president eye nana ajiman bedu eye adua na nyina pesie ono na eye regional president Emma Bono region no ono na pamfo ba bepiem oba Bono East nso a eye nana kumfi ameyaw busumuru waje ahoho ono so na ya president ena me no kasa no hwebe no don hwere ba ko mo no munyina aba behia mu enti enche bia no ye betwa ye ho na dwumade de akwaso ewo mekwa Bono Techiman Bono East region no ye de ni nyina abesom mu sade di kan ka kire mo no enna na mekwa Bono region Bono East ahemfofo nananom akom ho abom kire the unity between the two regions no enu to abonofo mo mpata mu nyina ne nanam nyina ka bom Bono kire mamra ne amane na wo hwe machi a waye wo sagefo woje ahoho musumuru katachie kuntunkurukun be ma ho ofefo wono ena ye wanchi manhene afi na waduru ha wone ne mpanyimfo waduru ha ba bese nananum abese akobadwamu na me no kasai no wo hwe akire na de aba nyina ne sai mekwa Bono the youngest paramount chief our Bono region eye ose ade woje ahoho busumuru kofi eye wanchi manhene wono ne mpanyimfo waduru ha wo bese na akoro na de aka no ye try ho de aka be ye fan kamaje ha aye wanchi municipality ye da mase
ona ye Nwanchiman hene afa ne waduru ha okọ mbekọ bono Nwanchi de kura na ye da na Nwanchi ebaaye abakoma sam kakra abakosem a ema Nwanchi baaye ne se Nwanchi fo ye fribom ye nana no fribom na bom ye frɛ no na enipa anwatu bia yi yo to so enkuno no ana obi ka se ehefo na ebia yi tinkuno no kam enti Nwanchi ema ye chiri nkuruma ni ade ewo Nwanchi mem enti no ya de ya tete no ye fribom ne baaye. Okay, ya da se baba ya nana se Nwanchiman no omoye adehye bia omufi efom bomu na de edi kan baaye mienu miensa enan enum ensia enso nwochi ebaaye nwochi baaye de atoso nkuru beba no ena obi kopi omo so ena o ka se hwan nie enam so ama edo atoso nkuru na ama enti no sa wo pese wudi akonwa e Nwanchi na wo ya nkuru ma wo ni ade e ya nwochi wade enu nti ana Nwanchi ebaaye ena meka se ne mekobro no ama yesua de amamra ene amane where the short history about Nwanchi manhene nana osajefo woni ne dom ene do ene mase ya bese ababiem yara masema makwaba na ya kam se mekobono ene ya hyase no se ya kan amanhenefo no na sese wo mokọ no eyo be makatache mo manhene ono na sese ya no waba betwamu otena paka nso ne dom memma kuku dam penfo mrante e kire wodo e de a kire mo manhene ne nyina ne se mekobono a ekoso e wo Techiman Bono East kwa region no ekoso enti bye no ahemfo ya besoa mu ne nyina no yamfa kam atefo aha e Techiman mekobono Bono East region.
ahyase aba betena na wo hwe oman na wodi machi ya metimi aka se amanhinifo ni nyina no or the youngest ohene a wo form wo yakra abrantie no ho ofe krokro kama wono ena ye obrempon a wo ya tu na akwa wisie manhene afei ena wadu a wona ne dom omoso de omani munyam no omo ahoade ya ba support me kobono eto wi asantena ye kwa nyina e ya kwa wisie e ye atu na manhene afei no ne dom nso adu a Nancy ohwe machi hono ana eye oba bedie yentuntu ni monyamfo nana akosua dua aso sika braye otosumienu sunyane manhima oba bedie yentuntu ni monyamfo nana akosua dua aso sika braye ma waafo anyano a wonkwa wadio oba hima ene ne drum so na eba no oba hima ne drum na etutu tata aba no nana akosua dua aso sika braye wono ene ne dom na eba no ti wuhwe ye nana no ahemafo wono na asaba guso ya ba sanche no mu di ahimu womo na eba no womo na eba sa no nana no mu eba no aha efe pa ye die nyansapo ne ye kira mamre ani amane ti wuhwe sade nana no mu akura guso emanu afa wo mu ho mba sanche nana no mu mema soso akura guso
Sabre Osiadio your doctor Techiman Bedu Dormaahene na Ibrembre onso wodru ya oba ebabechi aduana banono Suminya Jibika Kamfo Nanano no Makusi Nanano no ma wutwirebo akodua Nanano no de atwea ede adepa ebre won na eba no wane aduana nanom aduana enanke yenhia manke yenidie nanom aduana enanke yenhia manke yefunu bedampan mo na eba no aduana ba doctor Osiadio yo Techiman Bedu Dormaahene Prempren ono so ni nkunya sofo Osiadio yo doctor Techiman Bedu ninuane Suminya ninuane kumawu ne ba ene tepa ninuane asante achema gogo ninuane asante achem bompata aduana ba na eba no Jibika Kamfo na eba no Suminya Jibika Kamfo na eba no Domakusi na eba no kuma wutwirebo akodua na eba no Appiah Sapon asante achema gogo na eba no ya okana no akandom no akaja ujaba na eba no Ghana o electricity a omo ani aduanafo ujaba na eba no aduana ni ba na eba no Osiadio your doctor Techiman Bedu de wosia wo yoro no okukuru di odu na eba no ampon asonsontwi na eba no aduana ba mo pia Suminya Jibika Kamfo na mo pia Domakusi na mo pia
Pim Yao Cabrese, President Bono East Regional House of Chief. Onoa no saye on Hene ewo Yaji traditional area. Nana Techiman a otosumienu Kronti Hene acting president of Techiman traditional area. Nana no mo aka nyina nana no ba adwabo yase nyina emamu nyina akwaba. Media for and central for mo adwuma yase nyina emamu nyina akwaba. Yo ayama ho a se media kase sei na yase me meya otitirani e wo media kase sei ase na dwumadie aka bia me nua pani the friend na Techiman ne osiade yo akumfi ameyao otoso nan onna ka dwumadie aka otre epono so efisa ono na dwumadie no esiri dan so nanso yetuani a yenhu no bibinti wakodi akwantuom wo yeya so obeba so wantimi amma eti metia edi dwumadie edi ahyemenua pani Techiman osadia yo Techiman Hene anai pepepe yo nananom ene adofo ahia ha nyina ya ma nyina ye ho akwaba dwumadie wei eye dwumadie a esoye a ye di ede akai ye nananom ene ya bakosem a ye nananom de agya yen eho ene dwumadie ya turi din se Meko Bono aya dwumadie a yade ka ye ho abom na yade apagya ebono man enyina ama bono man afa ne ntoma pa afira dwumadie aya dwumadie a yade kire yase baby a efire ene senia ye niama esitie abonofo nyina ne akanfo ye free Techiman ena ya chiri a ye nyina ye free na mom bibinti ye nyina etete baabi emia a ye enwuma na ye di adwuma na nda meko buni edu obia e ba fie ama ye nyina be kan ye ho abom na ya kire ya mamre ene ya mane ene se ya bonofo ye niam fa ya kan ye ho abom ama ye mu ayedu episa prayer we uyi ba ko anebuo ukabomu a emu ya kai ho bom dia prempuntuo e dia pre enkoso ne nkabomu e dia mabro ene Ghana man nyina yo
na esanse ye brofo na ye dɔɔso nti ye to atese Ghana fa na nyina ebrofo ho a ye to a ye di dwuma ahodoɔ ɛwɔ hɔ na enei ye nyina ye free amanone ene nkokro so aba besia ena dwumadie ase na ya to ye ho din ye hunu ne nti a ye nyina ya hia ɛwɔ ha ase ebonfo eno ne ya to ne din sɛ mmekɔ ebono asanka bomu si etimi ka ye hu bom na yetimi di dwuma yi a ebema ebonfo ye mu ayedu na enipa nyina hunu sɛ Ghana yanso ye di akoten ɛwɔ Ghana mamu eti dwumadie we ye dwumadie a ya to din na ye di aboa ama Ghana enso atimi anya akwanto pa afira ye di aprempuntu odi ato ma ejirema efise ya anya we ya ya bakosam nyina ayira eti we ebema yatimi aka ya bakosam na ejirema ahunu ba bia efire ene sadia ebrofo ya mamre ene ya mane esi atie anunti medime nsem ba wie ya no na sa nananom atitiufo achi anyina se mommo mi tidom na dwumadie yetimi fa enko awieye pa meda obi bia ase achiame wo ho mubetie amanato eye menana chairman nana abase hene na bi akwakoto eye kane mempanyini ne yire eye prof Jane Nana Opoku Ajimai na bi akwato mpapa regional minister ewo Bono isi ha bi akwato mpapa bi akwato eye mpapa Honorable Martin Ajekosa local government minister oyentem ngasi na bi akwato nana president Bono East regional house of chiefs na binko enkwato menananom embrenti mabobo njabi mu anananom fanchem menana wanchi hene menana suma hene menana mo hene mangene menana sampa hene menana nchira hene menana nkwankwa agya menana nsokọ hene na sinanim meya nua panyini menana dwenem hene menana jape krom na sinanim menana ofre bono manso obaye menana basa man hene nana a obesi pran hene anai oya manije bebre se ne dai abam nda safu yehowa ase nanda nua Techiman for ase se ne dwumadie kase sei be na osi benane so na ba mam ho kwane se menka baako anamienu meka so anam nana sunya manyema ono soso oka ho bi nananom adehye mrenti mejina existing protocols no so na nde akasa mra me ba kasa no binim ba ka se o ba kasa idie ono kwa anhwe ya na odi bibia yere abetom ananya za ne me ba dwam hai nyire oye santini prekope no ma mo ne se na ba wo ba no se wanhwe ye no to bomba na oche se wanhu se ne osite no niema bebre obekọ etiawo nanka nya se nanka mi gbebu so nanka akire amanyine nde ba akọ nanka ba yakọ dwantoa na mo ngodwam ha se ya kasia bi so adika na abeka bibibi akire nti na de menka ne kase na me komanim no ye nyina hunim sa na dadua yi
ade a yɛhyia sɛ abonofo mɛkɔ Bono 2024 Techi ne ammeaw bakonwa kɛseɛ so sabio a ne yɛhyia ne ɔkyerɛ ne sɛ abonofo yɛhyia sɛ abrano yɛkae nneɛma a yɛyɛ ɔkɔyie yɛnkɔyie ne asesa ne yɛnyina yɛaka abom sɛneɛ nana Techiman hene nana abaase bɛkaeɛ no nananom ɛyɛ abonofo sisɛ deɛ abakɔsɛm na yɛkɔkae a ɛduru baabi a binom bɛbɔmbo no ɛnnɛ biara gye atom Ghana ha sɛ bɛka akamfo a ba bɛdi kane bɛne abonofo. There's no contradiction. Na bɛka sɛ abonofo bɛne bɛyɛ akamfo bɛdi kane a akonwa a odi kane ɛba Ghana ha 1295 ɛyɛ nnua Bonokyempim de duakwa akan piesie Techiman hene prɛko pɛ aka sɛ na konwa no ɔso twɛne yɛdeɛ no nyinaa ɔno ne di kane baayɛ ɔno akyi ansa na mpaapaa ho ɔba yɛnonom yɛ nyinaa yɛdeɛ ɔyɛ dɛ ɔba abonofo yɛaka bi oduru baabi a nneɛma no bi wɔ abaka na bɛde ɔto yɛ so a aya ne mu ɔyɛ nti na yɛ mu bi yɛakɔyɛ dɛ yɛakɔka bi yɛayi ano ɛnyɛ nnɛ ɛno no mɛbɛka media meserve notice sɛ nyira no atumfo mpanimfo ba atumfo na mmom nyɛ humble lion meme nkɔka bi na mmom okam de a menyɛ dɛ memfa nkyɛw nti yɛkɔyɛ nim no obi a mɛkam ana bɛ mɛka abonofo ma menka bi sɛ bia nka abonofo a menka bi bio abonofo ɛnnɛ yɛkɔyɛ nim no ade a yɛkɔ ne sɛ ɛnnɛ dadua yi adeɛ nti a yɛhyia yɛ ɛyɛ adeɛ baako pɛ adeɛ ne sɛ yɛyɛ abonofo na ɔhwɛ abonofo twotwowurutwo a baba ahɔhoɔ wɔyɛ mu yɛhia nkabɔ mu edikane adeɛ biara ni wa nkabɔ mu ontimi nyɛ wohwɛ nananom sɛneɛ nnɛ basi aba yi bɛtumi apopɔ na dɛ mmienu pɛ ne nde bɛyɛ sample the new kid on the block ɔkɔgye aman Sam Modua ɔte sampafoɔ akonwa no so anamboa ɔba wangu dɔma ɔde bae mpatwɔ domahyia nkɔsoɔ hene nana Jana ɔba ɔnte ne yɛbɛyɛ abonofo unhu nneɛma na ɔkɔ so unhu sampa unkɔ suma unkɔ kwatwoma unkɔ dwenem unkɔ drɔbo mmerentimi nka ne nyina nora wanhu na osi wo atebubu wanhu ahemfie nwanwaso bi a yɛnua no abia no a yɛmu bi yɛni bi a yɛkɔhwɛ yɛkɔhyia no na meka na magya domasia nkɔso ɔyene abonofo Ghanafoɔ nyɛ ne yɛbɛka ne sɛ yɛahyehyɛ ho sɛ na yɛahyehyɛ yi ɛnyɛ no na bɛhwehwɛ abakɔsɛm ne ho hia deɛ nso abonofo ɛnyɛ abakɔsɛm no ne hia paa me deɛ adeɛ hiam paa ne sɛ abonofo ho bɛka ho abom na ho ayɛ mponto dwuma na yɛtumi akɔyɛ nim come here nananom wada Roma saa mmerɛ adeɛ paa abonofo mpɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ yɛde bɛsi yɛni so ɛyɛ adwuma meka adwuma school ayaresa bɛsiesie infrastructure hene nyɛ ne yɛrɛ no te wei ohia paa na mmom na a school for bɛwie school a bɛnya adwuma yɛ bɛnya adwuma nyɛ bɛte fie
nurse for baba ko school yi baba masters ba ya PhD benya adwuma nye nti ya hia mu a abonofo ade a mesra ho se yebetima kan ho abom na yebekeka yensa ase o ma ye emfie numpe yebetimi asesa bono na kwana yeba paso yeba sesa bono no ene ne mebeka ne nde bewie masem abonofo ene a ya hia ya target ne se million mienu Ghana sika no obro so a yebege ene esese yeba sori ne yebenya ya nya kura me meda metwa so ajejia kosi se yebenya million mienu na yede ama ya nananom Techiman na ba ya de kase bi na bedidini mekobono 2024 na yede atoso abonofo ya koya nim no ebeduru ba bi mekobono no yeba pre na bede aba ukurom 2025 nsra untiem ya target ne say ya pagana sika no million du 10 million ya de ahase etiawa abono 4 million du no me andi Dormaahene the million ba ko beba na abono 4 homma million ko no na yemfanka ho na unso ya nhwe na nanom mrante se ya bese na ho behu 2026 adwabo no ya bebo no ya per million aduonu me 20 million Ghana me Dormaahene manim no the 10% baba the million me no baba abonofo onsom so na won hwesa ne ebesi maye 2027 ya target ne 30 million the 3 million baba 10% onsom so na won hwa ne nananom djuma yebetim di aba abonofo 2028 ya target 50 million me Dormaahene animu the 5 million Ghana cedis baba onsom so na wonhwa ne emetimi aye wobono mamna 2029 one ne di akire ya per million ha the million du ebaba onsom so na hu ne ebetimi aye nuanom abonofo nananom nana chairman nananom Techiman for mpa wocho sesa sikai wo boama ene nananom brano ya de baye bie adwuma nkoa ne ye bie ya de ani animals job creation ya de obi adwuma mfie num no na sika na ayeda bia bam mfie num achi ya babeduru a ya nyi obi asika bie ni ye babu nkonta ayede abachira ho sika no ni otimi yoye na ne yantima anyo maka ne sei awie no ne amesra bia ne sei mempesa bia ka sei ne nana ye odi abai o ambitious we di ordinate dodo ye betima ayo ana ye ntimi no ye betima ayo na mesra sei eyankodene ne sei ye be plan proper planning ye betimi awie nkunimdie wa me ko manim no mesra ankra abonofo ankra bawo Ghana ha ene amanone nananom bi ya ba yenim sikadie ye obi kura e bayi di aboa benyi bi ne bamfa moaye se benyi kura mfa moaye banji eninsi a bankasa bemebie djuma ne bi babia opa asase amia babia opa ne wobono medi wanim e de wakọ ama wo watima nya asase abia djuma se baya adehia no abawie school ba wo fie benya djuma nye no bebetimi anya adjuma ne bia ye nananom kasa no anya kasa tentene bi ba kasa nana wanna per million mienu nananom ba ye program we eduru adomafo ya de beba
na ya pese ya kan sa amre ne say 2 million Ghana na ya pe no ma bo anwo asie onhwe ne me bayo na se be ye general one wi a abonofo wa obaka wakoma oma boam na menya sika no na memfa ma na Techiman for na bentimi mfa nya bibi emfa meko bono 2024 edini entoso we edikan desia nko a akwadwane okaso Njina Bono Regional House of Chiefs anya bocho ye kita yesika na afasha ya se ye ba no na nka yesika na yebetin di ato bag mu na ne esuro se dede no anhwa na bi kura kof GF yensem onya pledge 100,000 oda 1 billion tete atoso mienu mfiri Dormaahene baaye sa jumadie na ya baye wo Techiman ha nananom be kire bibia ya nwa njina Dormaahene Traditional Council eyi 100,000 1 billion e de kan Bono Regional House of Chiefs there no onyina hunim se baby bibi Appiah Dormaahene ana honte ye bi wo Bono na Dormaahene sise ye de no ese ye bie so ngoro ahyiafo bi ba ye se ba pese bebetu agudie no meba nka kire ba se bibi we ne ye ba bayo ba ka kire am se benya mfa so mmofom nkrata se no ba ya kodranki na mom ba so se ba ya ba hu se baba na ba ba bua bonoman no be kita bensam 200,000 Ghana tutete aye cash sika we make one sem no odam account um man fa ma Techiman fo a na kesa menka no kure 200,000 e kan ho a akwaya 4 billion minwe madi shebi ba friend papa ba ko oda me money dini ono da ye de boam na make say nyina ba friend of Osagefo ono so all kita 1 billion 100,000 on the forso yenwe na meda na makwa abra na Sumahene onka me na Sumahene ne sana hene opesa na ono so lo baboa ye 100,000 Ghana 1 billion sa enka sa sika we enyina bomwa sika na ndi aba no eye 700,000 tete dia 7 billion sika na me pe no nchemu miensa ndi aba nchemu miensa ndi aba baba ye djuma no Dormaahene ya baboa be de no enka we ho Dormaahene ya baboa be 20,000 Ghana e de aboa be djumadie no abonofo bibia me sira ho no nua Techiman fo abonofo nananom ya ba hema Lordena Mahama Excellency Prof nana ya me sira ho se nde ba ko aba ommoam na ho fa mienu no meka na ho hwe ne nananom ane na Techiman ngene na ho hwe se bibi foforo bi ompie ewo bonumam na sa sem na oma kwane se menkasa ndi free Dormaahene eba afen kwato yemfie so na bonoman ti ase na Techiman ti ase Ghana ti ase nda ho nyina ase manu ase ya na mukasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya